Eku. Esem die ebi atwagu papa. Esem mama tie wo maso no. Ebe se banchi hunsuo bebre. Tese otwe wonwi bebre. Obeti ri se eya doma. Asase otoma me ni nipa mienu a onfam sika mamia wonye sika ni maminti. No bo ne ba ade pena anson. Se o mami ba mensa mani fie no famo na ato entu ne so. O di nyinsen e be hye mi ba mensa. O bra nyinsen. Se nye mensa de ne mu masare nyinsen no. Asare be. Nya mu nyoko puni ba asare. Ejo puni ba asare. Hey, mami aduma he na de pena sa no tie. Papa me duya me se me duo mu dwoma me ne ba. Hey. Eku. Wodi ye huru osimeni so. Hey, Eku. Ako din nananom to a mo pawachi wo. Wodu ba bia ye chairman se me pe oba kokko no. To de wonwini ho. Di sie yin tun so bibi mfiri mu. Papa na say ya. Hwe asam wo nti hwe se me se ahwere na kwa. Me se hye na wakofu eku no ho. Papa, asam wo so ma me ndi omudwuma papa. Ombe brapa. Ade pena. Obe brose. Ono ne mama ne kwa de so odi na ewu ade pena. Obe brea kasa papa jaja papa. Eku. Ema no me nsem enye wonyom. Yinu me nsem firi onum. Umya be wan buza se wan ko honu mu a enka we siye. Okwa de wo ho. Iwesi na ye wono obi wonu mu a so ofa onyonko a unu se obuawo. Na sina onanim tripunti a ofa onyonko. Ojeji udu akose ye mu. Enyo adwen se obi ane pe wasem enye esi bi esretre ne dow. Esi bi wonu na esretre na so emutum adini mu etum. Hwe mu ya no. Mensa. Ene wadini le so. Mensa. Je mi deni se krumu a se obi ehu se me ba mensa se na onyemu na atuni. Tu na da. Me patali fita na ma se kosi ade yi me danam krumu anom. Obi ehu se me ho afi. Emumpa adoma wodi nyamplasem wodi nsehun papa papa eni sen sa mo na to a adoma ede be hye mensan nyina sa oni ne ba na hihye ho ayo mo di san nyi sen be hye mensan asori wodi bim na wo buodie ekosi sen sa adoma ode ye me yonko asomedu odelika esen so ode ni kanti no ena oni ne ba no e plan say mo de yin say be to mesa so mama ko fa e cabra so medu amenatua nanti sa do mana sa no tie iti mo so sa wonye na sisi na sama akofa aba no ato ne akasakasa na okasakasa ofi ho o se sen insemo e bia na mi ken Nyinsen wan nyinsen ye se dia okasa e ye wane dia leki se wa mame na che se mi hwem na ye pele nyinsen na ye wa mame me kai okay mame entity a odi mame mofra bremu a Sunday school okwa na otwi me di wachi no nti mimi hu ade na ye kokko fufu mi ntwan to da tabi kura na okay ye no ka kire me se me na me ni na de ntina ade ye pele na be bo wa o so ba ma ya ma de mame ye tene se o mame no we hu na me ka kai so mi ni hwe adoma we onu wo de chen me adoma we ye mi enu ye siri ya she be here betima atukan ne apo wo de chen me musi bia so mame ye o kanse mu na sa sam ba wo na fe wo kasa ye beja nsemu ba wo hu de wo nka ja mo mi nka na adoma wo be brenya mi be bia de ka mendo na de wa ye di hwe we nya no ya papa na sisi ane waka na sisi no de ene e se mo kan ko na me ko di me ba o David asori to wadwin ane se ba bia ni ba bia se wai di wo mu ni se ade pena akwa na wo wo ni yem ama doctor na yi na to amu wo me hwe ma na pa che se abofra na wo da ade pena yem wo wo ya funu nim ama ya ene aye no pressure yi yo pressure ye wu se ba bia ni ba bia na se ma da wo no papa ujiri me jidi ujiri se bia o ma ye no be so mu twafa ye ko de akwa no ko se ba bi
na chesa adoma no mhwemu a wode mo na ato akoto one ne ba e de mo na ato ene nyinsen akɔhye obi ba ɛna meka o pese futu nti ai wo mo ka a wode ama sese mensa asema de to no hwanya no kwa mensa awuko mo me yanka na nyankopon betwia doma aka wo betwia ne kan kasa aka cho se no me sem no de ai chai Mati enyai ai no me sem na dia doma yeye wo mama boka no kure ntia mani abere na boka wate asara na wo ntia de me kyerɛ ase maboka sese senko ma me ni udi ye no dia pe na wo ya nka me ya bofani akonkana me tie me ya nese papa nese ene ayesi no de ene se papa ni metimi aware na me na tena wo ware man Bana sorry besene sorry ba chomi ni anu e uni abi oh wait sorry aza uni anu ton o sese waton agini sika ko you 20 papa azu ton ni waton agini sika ko kra da kra uni hey sorry oh me srowati mi nyen papa ni wa What's your friend? Auntie, my tata that I could yaman said the auntie. They were ha. No, Sabranti dimly kicking a new one joke. The man baby see. Manu Radim. Once in a month, he was sober. We could have second, we could have bar. Crow. Let's have Branty when the Kuno. To some of them seeming moon were funny see. Mokoina, Mupie. Mammy, me bamba, who or more pine or chrome for, and I will watch Genesee. Hey, Mammy, so to me and you may be you. Hey, Coffee. Who refused yes to can say, the one year bonnet want to one a more banner. Is there one also more banner? If we are see, and so maybe a decision. Now, me Jimmy is a branch, so we are from a baby decision, they can see a man. Ubon mabani say no kwano e ma na dwen sachira e dey na akofai ba chom ko fai Nokia yam fun en na batu Nokia yam fun e no so ne den yam ya ba so yam e ya no mo de rapa ta no en de na ko fai na nka mo bu na ko no kwa bi chi kwa na batu kwa shi chromophone si chromophone si be ya be gun kwasi awu fo kitikiti na akofaa ye a battle crazy mu nyame adi won fo fe so wan mesa ko meku na wa be mane sika ye samu sika wo mu kume kofi me be ne den mami o de wakasa mate nanso hwe de mani mi enu we ehwe pa me anyame maami anka me je pini setna fia even matadi o de ama wa shekra me bonyu so nanso sabe nipa ye de me se me de mani mi enu ye de me se me de ye de o de hwe kofi adi atumudi a ubetimi atena fia sɛ deɛ woka no temire no so a na wokɔ wate so yɛ nase aseda shampa sai bye ya papra bi na lele no sha se mo di wate didi wate Ada umpe. Nana. Didi apeka sawo. Emu. Ndio playa. Didi ama makai ayi. Nipa bi. Na onje. One ne maami mo didi ya se ya o. Se bi asa nam se o hu se nam se da se ya. No achia ne se no dia to na ni. Wa. Era wa fa. O me se me ka ta me fa. Share we ni me ka tso. No ka se. Bi ana ne bi. Kofi. Wana ye. Mana nyaho. Ana ne. Wa ya.
Your friend Kabiwi. You didn't study kunja. You go and answer him. Hey, hello. Man, Ye, Jenny, I bet someone sounds a general baby. Maybe an answer. And then no fire. But your media, Madame Massipan, within a mediation, said the Maya Mamma in many also, it's answered. You prepare now come here one, and I saw come to the one about wow. Winning me, baby, I'm free, and some dying. Imagine it also, you buy me Niaka. Oh, Madame Massipan or the Maya Mamma, and this young. You say, eh, the bidden, the decision. I tell you, you will put it here. The face, and name of the Macacho was the walk on me. Shan one for your bonny view. What's it? My dear, say, I'm mouse. Remember me, I can Because me the coffee. Who pay for? Let's see any pound. Come on, we didn't say. I'm up. Now what do you mean? Ngasa. Hey. Mami, Asai. eye kwanya. Mami dapa. Ene ne badu fi. Emi ya madam fo. Kofi. Mami ne eni aba. Sa. Ekwan bia ni nua du fi. Ede mi afaso me Sa nua so. kan tem, ade wo fade ekwan so. Du fi pese ode asem bi hyeme. Abekwa bi ni mu hwe. Nu du fi akura ketewa. Mami o hia me. Ekwan ne kasa o sini me kasa yi me ni anyo. Sabi ye panimu. Me de mensa ko kanu sa abofre. Chanko china kokro mo na akodi ntra han se. Nya madam fu mi aba na fidi me bebo. Na mse dabi. Idi se me mame wo ho me bo wa mane. Na wa ye oba idi o nkwan a idu fi no befa so. Me pese o ya abofra o de mani be fo. Dabi da. Ye wo no na nsenya e dross o tu fi o de nam ko. Na ye ne ye chi ne kofie ma ye kodware no. Nti sese le kan to pese me nyɛ de na pese me nyɛ. Mami, me pese o peti wo ho. Na o chiro mo se tumi na ekura wo. Mani hu se asem na o de hyem no mini mu hwe. Sawa. Nti wonyi mfiri na adwini mo mfa na nsan tentene me so na mini mu hwe. Na sa de di asem. Mami, odi bisa na no de no na nche, ba de me kan netie. Mani hu se sa asem no enye me a. Sawa. Mo mfa nhye me. Mesrew. Echi ye beka no ho asem. Why? So me ko ho. Se me na ye me yakora me mini me no be ho asem go mo bo no go se dwa. Obetimi aye nti na me ka Na ko mmere wo mo. Waka mate. Mati, mami. Awe. Ska be. Presente. Mami. Ezi ade wo ya ma. Onye me bia ye yi o. Ti se wo ye bibia ma bia iso jiska. Asare. Se de Ghana ha de wo so anu o. Mami, dia so mu ni se. Sika me de bai na se me de ba yi bibi for dachi o. Mama se me be yi. Ko ye we mami mami sika. Mami dabi. Chinanko. Betwa ho abeka se me ko hwini. So be a business. Ndi business na. Na me so me ya me de. Na won ve. Enye ize se. Tabia wojo hu huru na wuro bi fie. Na ko kasa na nim. Wan tu na ko bi fie. Na ka sa na ko e da ba ko ma so bi ara kire no. Enya de da fam o. Adwuma na wo sha ma me no. Enya adwuma kuma. No de sa na o kan dia o de. Oti me mu de me na ma. Hey, sorry. Old boy. I didn't tell mommy, can. Oh. Okay, So be ya be nkwan. Na me so ma miska nko diga. See the mommy here dey na Nko to mpu na megumu man. Say I ben kwa some na mo ka dia. Oh, papa, no a ye bia. Ediwa. Niwa. Yenkoi. Dabi ko bra me ni be di nkomo. Me ko ma say, obi a me no ko ba bia mapo me ho ayekwa so me sa komra. Oh ha dwen. Asare. Don't mess with me, Ba, yenkoi.
Asa we na hwe chi yo ayo. Ah, okay. Wait, na me ni wachi. Bese nko. Eh. O mi ntimiri. Sɛ wotumi boa na polisifoɔ ɔmo tumi kye wo boss a wo sentence ɛbɛba fam yɛ hunting down wo sentence bɛba fam wokɔ a waka no kora bia ɛwɔ mu deɛ wayɛ biara nti mesrɛ wo ma yɛnkɔ dabi yɛbɛte so koraa ma wo koraa ma yɛnkɔ wae mesrɛ wo yɛnkɔ wae Tie ma me nso. Wo badu fie no. Ɛnɛ nyɛ da yɛ twato. Mo fa ne ba na samo ma me ba sare so. Ei, na wo ba no kwa won fa sare. A me ba kwa kuri kasie ma no waye yiye no. Wanya ne hu se tam. Wo badu fie ase ne san. A ode me ba sare ni ba yɛ fam. Abeka sa tia no. Ah? He, ahin kan chemira me nso mo se hia mo. Me nsoma mo se hia mo kure mu. Wo de wo biye so bi kam kosia yiye no mo de hia na mo de mu sia no. Me nem twato. Wo ba ne ba ka kire no. Sem me de wa me ba fie ha. Me ba fie ha fi no koro. Ohun asare sunsun kura wontwam. Mo afo na sem ma asare so. Abasa bone na wo de nkrofo tete ye maye okure mu no. Wo de won ka ho no. Wo na so da sa wo de obare wo ba chena tena se no wo tete ne ye no wa ye ne ye. Adewa. Ye. Ye kam batete a wo ni batete e. Akai. Adewa ne nye de twato be simi fie ha. Wo kan sam funi ma sem de atam wote. Si ye kam batete a wo ni batete. Me di mi hia ni mi nyansa na tete me ma. Wo agine bi ni wutimu tete wo maye. No so monitor cho se be wo nya dana kra wo betam no modi. Ya hwe me mom na krum no wo ni bi. Ya so mo da so krum krum ha sei. San se me di mani tie ni mi nyansa tete me ma. Me twene me ho, me ti ba de so mi nka wo bi. Na to na ya je so ba be ka me dia. Wo be fa bia de krum ha. Maye din na me show ba bia no be ka sa no die temani na ko. Wo ka se me je jama mo tie temani mu sa na. Eta skuko wo bia ni so jati fufu. Ade wasi wa hwe ni ye. Ne wa hwe ni ya krum ha sei. Wo be timi adi. Maye din am tete ho no mu sa na wo ka se me ni mu nyansa wa ho. Me dwene me ho ntia. Me dwene me ho pa. Me di me hia wese. Me ba ma ti wo mu nyansam. Enti wo mo no mo dwene mo ho, to mo fra dwene ho to ma. Enti se wo mo adimi. Na je wa me ka cho se nenye de twato a wo be si bi fi abiri di matam biom. Nya sa me se ka na se wo no. Me di be do na me enu agu. Na se wo nya nan bi mo gina so de afiri wo fie aba bedi di matam a wo be hu. What me ka kire wo. Wo ka se me suro wa hu. Wo ji se me suro wo. Wo nya sika ti di an. Wo wo si ko che me sika ma so me kire wo yam. Abo bi ka wo da. Wo na do na no se na de prapre no. Ate wa hwe ye. Je ye me ka kire wo. Ei, se wo ni mu a. Pew. Me de bi am be fie no ka so wo mu. Asa wo nya mu. E mo kura we ne ha na wo je sai ma wo se e ha no. Sa wo ho. Me wo ha pa. Na me dwene ho ntia nte se ma dimi ana me nim nyansa ana me nim kasa. Me fra dwene ho ntoma. Ko me kwa. Da nya me be ye madom. Aje wa me ye bre aba ha no. Me ba me kura nkanta ni kura. Aha. Adewa ka ba to ka ba me dai. Ka ba to ka ba me dai adewa. Me de ma bo me ho na bitina ha. Mama ntokwa. Wa mma ne tokwa. Na wo sa funa bi na bo to tere sen. Mama ntokwa. Se mama ne tokwa. Ada ne bia ba ma yedi na so sa na wa gina de atremi na akọ. Wa bodan papa. Sa wa hu. Mama. Ni wa ye ni nyina. Maji wedi o. What wedi wo ha wo bra ha. Wo. He, du fie. Mama. Minya wo afiru. Minya kwaso afiru du fie. Du fie sha hu ye. Mama na de ba me sunya tu ba se me cheche o mu e. Wo se sam je ba mu. Ah? Wo dia wo hu. Mi di wati a. Mama unto obo. Me to abo. Ade je tum na wo tete me no. Ah? Me tete a me dia ma wo no me kan kire wo se. Wo hye ba ni mu bi agu no. Ade na akokọ ya asare ntia na ma me bu afu sa. Ah? De me ye nyina wo mama ya brego wa wo. Me kan kire wo se wo bu panimu a. Be ma wo nkwan na warwa asase so. Wo ko se tie panimu kra ti mi twa wo nkwan na so. Enye eso de ni di mu bia wo kire wo bia. Ana ko wasare akokọ kasa tia no. Mama man ka sentia no. Asem keke na busa. Wo busa na di asem. The busa nse mi nua kofi we. Ah, du fi adan. Wo ko busa se wo kofi we, adana ko busa se wo kofi we. Ah, wo na kofi we wo ni se wo kwakura ase. Wo ko sia se ko busa se wo kofi we no. E kire sen. Asem wo di ka kama ka se enkasa asem no. Kofi ni yonko na ni asare di. Na so di woko no wonim di woko. Ne se ko sia no na ko busa se o hino fa bibidi di ti wana wo ka na sen. Ah? Mama me de me still na mimi mu no minim se atari oni baabi a menua kofi o. Ene se du fi nyina so ben. E na wo kire se asare.
enim de unwa kofi wo se se ukọ ba bi sisi a nyame amọ no do kọ ahemfie ana do kọ court sisi a se de wo ye no tatare se ni unwa no wonim de wo a na wo do kọ kosama wa enyina so ban na wo gyina so se ampa eye no krase me nua no wonim de wo ma me ni nyina so nso esisi me so esusu de yisi fom ana yo akora mu ade sa ne pani sam sa no e kire sai maka kire wo se unwa kofi woni ne nam okọ akura ase waka maka kire wo so wudi le ti se unwa na wonim de wo ana wo yesa fa so sam pani sam no ha du fie me ba kola na ni so ade asam na wo de ba no wan hwe ni ye no wan hwe ni na kofi e ko sama yesi ana ye ho ba kire ye pasan se ni nyina so bia wo akora be wan se panie ye ka wuram kura no wasa pie ho adan ha ma me obeji de se ma me busa ne se ba sa mi nua kofi we na ni yema hye no fako because am mi kwa bi ma ba se me ni mo se ni ti dian onim ba bi o he du fie ada bi wono kasa se mo se bu fie ano mempene ho mempasem me tu fu atie wote wo ya kwala penu kasa mo se wuti enye cha eni penu nsem sa wote de meka kire wo no se de enyina yi wo kromu ha boboba se de ye boboba so boboko Ba ku jobo ya no no na be ha me ko. And then do more action no more. Oh no ko na me yonko. Obo san zo no na ma obi. Oh ma. Ase o ni o sen ko anu mo wi bi da da. Ah, na ma da bi fa be me bi je zera no. Nyane mi na ye. Enen ko ami tu mi tuna ma me nyane no so wada wuro. Na o ma me we. O ma me we. Aduma. Ade fena. Se di TV ya, di nya eno no. Ya mi che de mu mi no nya eno. Ya mi pie na me de hodi na mi hu no. Mama ma he so ha. Mama sama. No ma ho nya hanam de no madui na pedi. Ah. No fa na video de mi. Na sami na mani nye wana ali sisi mo so mo. Ana ba side. O de wan cha kobra ni. Mama ko na na. Ana isem ko yana yi ba ko bana. O ye ya be di ni na. Eh. Ibesi o. Mami. What do you pronounce it? Agu. Mami. Ada kan? Mami udan edan paso. Isi ko ahi. Mana ko bana mani. Iba. Aku tu mesti dah tu. Ukanya begitu. Bifi. Dengan tu semua. Saya rasa ni pa. Enye di na so ya ni sa. Nti sero se nya ko ya do machina. Ana pa ye wo yento. Na papa. Ye ba ko kwayum. Mako hwe kofi. Ko kofi am se ko ni pa. Mako ma be so me yem. Yesa. Bitu nyina wa na mani ejina no. Wa na mani ejina no. Tira na pa yese. Hey! Kofi!
Kofi.